akoa yi ti so. Wowɔ akoa yi ti so. Sɛ mesɔre faa ne sɛ yi na mekɔhwɛ ne po no. Wokɔɛ sɛ ne po no tu akyire wa. Anyway. No, you be too much. Ɛyɛ Kwame afe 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 mene no awie. Twɛ asɛ interview ne kra ɛnyɛ me ɛnyɛ me me ti ne interview na ɛbɛyɛ yɛ o. Ɛyɛ eti deɛ aka no deɛ aka no mo nso mo ntoa so ɛ. Ɛdɛ enufo no ana enufo no yɛ yɛ wɔ no regions regions a. Ɛmi mi mi nim saa o saa. Anasɛm ka sɛ baabi adeɛ ɛne nyinaa te sɛ sɛdeɛ ɛte a. Sɛ wɔ ɛ wonya adagye nhwɛ. Original manifestation. Ɛɛ eti wei research o. Ah kwa ma mi research ma research. O dabi eti wei sɛ no wei yɛ hefa deɛ yi. Ɛnɛ anas anas yɛ ne hwehwɛ mu wie a ɔgye sika ma amanfoɔ bɛhwɛ. Ok ba wo deɛ wei pɛ wei deɛ research yɛ yɛ a yɛnyɛ ne wei free deɛ bi. yi ɛ ɔbato deɛ wei deɛ yi pɛ. Region bia ne na yi o. Eti wei yɛ region bɛn no no. Dane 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 ɛti kɔkɔ. Wei yɛ region bɛn. Ɔn ne po no. Wo region no. Ɛyɛ region bɛn. Yɛ srɛ wo region. Mi nim. Ah. Gama mi paa. Saa. Ee Greater Accra region. Gama mi. Aga mi yɛ Gani Gani nso o ɛna ɛsɛ. Awo yɛ Gana o. Ɛ mi yɛ Gani. Asɛ o. Sɛ yɛ ara na tete wɔ fura no. Wow. Maame na ɔtɔn dɔkɔrɔ na ɔtɔn pipe ne nyinaa. Ɛ mi ti na ɛbɛyɛ interview no. Nim sɛ sɛ edufuo yi sunsun mu wɔ mu regional ayi o. Regional minister. Awurade Yesu. Sɛ na ɔfɔ ni aka no kakra bɛyɛ ho ɛne. Ayi mate. Yɛnyɛ research free bi mu. Okay. Ayi ɛɛ. Election yɛ wɔn bɛyɛ yabɔ akyerɛ hu wɔn a ɛbɛweɛ ne adeɛ nyinaa but yɛn nka nfa tu dwa. Okay. Sɔfo sɔfo ɛyi Bernard Arthur ɛwɔ Dubai. Ɔse ɔse sɔ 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 onim no. Ɔse ɔse ɛyi those days no. Sɛ ɔde asɛ gyina mu wɔ school a. All the kyɛ sɛ the whole school nyinaa bɛ dada na ɔmo nyinaa during ne tete ɔmo nyinaa ba bɛhwɛ n'asa na ɔsa. Onim sa na ɛyi Shout out to Mr. Bernard. ɛyi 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 question yi a ɛyi mempɛ sɛ mbisa no yi ana yɛnwie ɛyi na. Oh ɛno yɛn yɛn ano no. Ɛ adɛn na ɔpɛ mpanimfoɔ saa. Oh ɔpɛ mpanimfoɔ. Ɛɛ sɛ ɛyi ɔmpɛ ne ti pɛn koraa o de bisa no. Oh adɛn adɛn ti na ɔkasa. Ɔmpɛ ne ti pɛn fɔ. Hwan na ɛkan? Asɔre ayɛ bisa deɛ ɔkan yɛ yɛkyerɛkyerɛ mu deɛ ɔkan deɛ ɔde ne yɛ dɛ. O sɛ saa na man baako yi so ayɛ ayɛ sɛ ɔyɛ sugar daddy sugar daddy yi o. Ah kidi. Tiatia kɔkɔɔ yi. Ɔsi tiatia kɔkɔɔ yi. This man eh. Ah etu etu nso wrong. Ɛɛ ɔnhyɛ da ɔnhyɛ da mpɛ ne size saa. Ɛɛ sɛ ma ma yɛ no ma yɛ ne ho research bebree. Adɛ nkɔla na ɔmo adwene. Oh yɛ si ɛyi ɛyi so saa akambu man yi so the same thing. Ɛyi yɛ fɛn sɛ King Promise. Oh saa. Ɔmo nyinaa yɛ ne mpanyinfoɔ mo. Ah saa ɛdi ɛdi ɛna ɛhɔ na. Te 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 o de ma ni yi ano no obi sam sɛ mi ma bɔ akyiri ma yɛ ho research. Nti o de bibi ebi ana bibi peculiar bi wɔ hɔ nti. Nti o de mi hu. Aba mi nim nipa ɔka ɔka kyerɛ ɔsaa deɛ no cause. Saa nti nfo bi ɔkyɛn o da. Debi debi debi. Saa. O size fo ya. Mi de mi de nkyɛn no ma bu bi. Me me me. Oh nukura ne sɛ nukura ne sɛ mi exes ne deɛ bebree na mo ani nkyɛn mi. X x x exes ne deɛ. Nti afei de wɔbu asim. Baasi sɛ current ne deɛ ɔno deɛ ɔno ne yɛ the same way. Current bɛn. Ah sɛ o se x na sɛ deɛ x deɛ na. Obi a wɔ hit song a wɔ girlfriend da. Ɛnta nsi. Saa. Artist bi a wɔ hit song bi a wɔbɛtuma bɛtena aka kyerɛ sɛ girlfriend. Ɔka ɔka sɛ sese deɛ ɔ concentrate on ne nnwom no. Ɛsɛ ba sɛ yɛn mpa yɛ concentrate cause pressure. Deɛ wayɛ nyinaa. Amakyere dede adwa mɛre bɔ nnwom ne nsusa still a ɔyɛ okay. Mo deɛ mo yɛ a mo ntumi fɛ bɔ. Still ogu so ogu so rɔn no so. Me papa te ase ayi ama bonsu me maame din ɔde bɔ nnwom a. Ah, ampa ampa sɛ ɔni girlfriend. Ne nti wɔ exes na woka na ɛdɛn na wogyagya wɔn. Oh, ɛno deɛ sɛ nneɛma bebree nneɛma bebree reasons bebree. Okay. Okay. Ebi mu mpɛ mi ti ni shape, ebi nso mpɛ. Deɛ na wɔn ti na wɔn sɛ kakɔ yɛ sɛ gyina. Na o ti bɛ nso deɛ so obi esi o ti pa so ɔfo ano. Ɔbɛ wie na ɔbɛ ti. Ewie deɛ ehu ni sɛ yama off no ɔno abɛpem ɛwɔ sum no mu. Ɛɛ mo adu kɔna bi saa no. Maame mi akɔla na mi hɛde nkurɔfoɔ paa o. Saa first kum. Ah na ma hɛde o. Ɛna ɔkɔ so na mɛ Ɛɛ ansa na yɛbɛtoa so no. Ɛɛ wi adwuma adwuma wura no deɛ nti no anyɛ na ɔka sɛ. Ɛkwasi twum ana. Ayi kwasi twum sɛ ɛyi. Ɔyɛ request ama obi. Ayi ɔse. Obisa nwom. Nti Mamfa ntwa mu ansa ne ɛdile a ɛhɛn because on time. Because sɛ obisa nnwoma hwan. Nti ɔse nkɔma Regina Adjei Antwi. Happy birthday nkɔma no ɔwɔ Eh, happy birthday mom. NTAC properties. Ɔno nso obisa nnwom a obi a ɔn baabi a ɔyɛ adwuma. Ayi sɛ NTAC properties. Ɛ company bi a property property sɔ so biara na ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa. Eti mpatwɔ madam ayi yɛn ayɛ papa Kwasi Twum sɛ Nyame nhyira wo paa why madam Regina. Wankasa ɔyɛ nhyira sɛ Kwasi Twum request ɛyi ma wo deɛ ɛsɛ ɔyɛ nhyira. Yeah yeah. Menya saa feeling ahwɛ Kwasi feeling ahwɛ. Sɛ wɔn wa frɛ no radio no so sɛ mo mo kasa mi sa ma mɛ. Hwɛ wei wei. Wɔnyɛ adwuma wɔ Akurase FM da o. Wei wunim wei wei. Dabi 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 dabi. Wansɛnde kɛkɛ sɛ yoyo ɔhyɛ da yɛn ho kɔ o. Bɛyɛ tɛ 12 mu ɔbɛ bi tɔn sanna ɔyɛ yi o. Ɛna ɔyɛ yɛ anɔ so o. Make sure ɔwi ɔdi ɔsan de ka to ato no make sure. Make sure you do it. Mi mi kasa afɛlɛ ni sɛ ɔkɔ bra na wɔ radio station. Abɛ sɛ yɛ dedication na wofa phone na wafrɛ o station. Ɛnɛ saa afɛlɛ ni sɛ wopɛ wopɛ ju hu mu yɛ adi sɛ wobisa kɛnɛ Japan. Mɛ mɛ bi obi yɛ fɛn wɔ ha no afrɛ o. Baabi a mi wɔ no ɔmo tie paa nti bɔ mi din na mo ɔmo hu sɛ yes. Kwame mɛ sɛ saa afɛlɛ no. Ɛnwom na ɔbɔ no kura bɛyɛ anka gya na fa lumba nwom hyɛ bi. Ɛhɛn fa lumba nwom hyɛ. Ah oi. Hwɛ. Ɛka sɛ. Wo dea. Wo dea. Sɛ man baako yi. Man baako yi a ɛne waba Asante yi. Ɔn sɛ ne nwom pa ɔpɛ paa yɛ lumba nwom tu yɛ ya. Ɔne ɔpanin a green. Ɛn. Obi obi ebien foforɔ ɔyɛ ɔyɛ ya ɔbɛma ɔde lumba nwom ahyɛ mu sisi yɛ. But man yi nso was a experience paa o. Ɛnɛ na woda yɛn wish happy birthday. Sɛ ntina mi deɛ bɛsi wei ɔno ɔno abɛtumi akyerɛ sɛ dabi dabi mɛ nyɛ ne sei. Awo sɛ Mr Drew ne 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 fa baabi so sɛ kwamina kwamina paa o. Sɛ sɛ. Sɛ kwamina yɛ bɔɔ hɛ ɔno nso da bɔ sese ya nti. Wo deɛ na pa anaasɛ wo ano apra ho. Me ankasa na mapra ho. Ɛnɛ maame ɛsɛ sɛ wɔ future ɛyi. Dabi future. Ogya na mewu future nti sɛ wo de ya. Hwɛ ogya na ogya na ogya na anim ha no ɛbɛyɛ sɛ me deɛ yi. Sunsun mu wiase no ohun sɛ daakye. Ohun sɛ daakye biara no. Okay okay okay. Kewa na maa mi direction no sɛ no. Kewa highly spiritual. Na papa yi sɛ ɔyɛ dɛ ɔbɛkɔ anaasɛ. Na sɛ me deɛ no ɛno ɛnyɛ ti na meka sɛ ogya no nwi no a ɛbɛyɛ sɛ me deɛ yɛ wohu sɛ sɛ deɛ ɛyɛ ne ha no a wohu sɛ ɛhɔ no a. Nti ɛno ne sɛ ni deɛ ɛna ɛwɔ sɛ yɛyi wokura ɛwɔ sɛ oyi. Ba kwabi deɛ nso ɛkwan deda mu o. Kakra na ɔna pɔmpɔ mu. Wɔnya pɔnkɔ de abɔ ɛto ho. Kakra na ɔna pɔmpɔ mu na ɛkwan deda mu paa. Yɛyi sɛ sɛ de ntiri ne afia no super odi nom deɛ ne bi o. Super odi. Enya pɔsi sɛ. Okay so Super Jerry. Charlie. Mami Efi. Mr. Drew, sɛ si ɛ n sɛ because of coronavirus ni adi nti ama nneɛma bibi ɛ slow slow ni adi a but most of the artists. Nkaba na nka shows Easter yi sɛ nka sika wɔbɛsɛ sa no. Nko bɛ di. Ama most of the artists no now wɔn devise new strategies bi wɔn bɛtumi afa so ade a making money kakrakra ne adeɛ. So from your camp no sɛ no going forward yi COVID nya nkɔ yi no ɛdeɛ ne hyehyɛ ɛda ɛkwan so. Okay, for yɛn deɛ yɛ planning virtual concert ama highly spiritual music a yɛbɛbɔ no live band live music me ne Creamy we'll invite some artists too and then at least some coins be bebem. And apart from that, so we have we finding different ways a bit to promote yɛn nnwom no. Te sɛ me say my my creative dance challenge ama me nnwom me ne Kelvin Boy nnwom yi. Yɛsan yɛ sing along challenge. Nti we are finding ways yɛ adapt it cause ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy especially our hit song a anka ɛwɔ sɛ ɔbubu shows but sisi na odidi ho kakra kakra yi. Sɛ mi amanya visa corona ba. Same thing ato no. Yɛato airport mu. Oh, but still yɛgyina mu. Yɛgyina mu kakra kakra kakra. Yɛbɛsan release foforɔ koraa bɔ ɔmo ani so. Hot one. Ah, biribi nam kwan so ba na. Ka ho asɛm kyerɛ na. Crazy, crazy. Oh, ka biribi kyerɛ. Ɛ no no nko a na collaboration bi wɔ mu ne ade. Ɛno deɛ me nko a. Nko a. Ansa na yɛbɛ release me me EP nso. Nti yeah, we are just planning. How soon? New one ne deɛ probably by next month deɛ na me release me single ne bi. And then the EP deɛ probably 2-3 months ne deɛ na about. Okay. Yeah. Okay. Waka kyerɛ kɛ wase me beat no. So kɔ mo ba de sɛ beat. Ɔnyɛ na owia ɔnfrɛ me na mebi aso. Wate. Pacho, wobɛtumi ama me freestyle. Wobɛtumi baako kewa hɔ. Kɔwie no yi brɛ. Na na nto aseɛ. Meyi akɔ yi. Pacho na Pacho na ɔrapi anaasɛ ɔtɔ nnwom. Nana nana mpɔfo yɛ ne bɛ ni wa. Wonim AAA. Minim minim minim. Me me rapo. Ebi asakura ebi asakura ne na ebi. Ɔrapi deɛ nka bɛ no. Sɛ kurom afoɔ no deɛ wɔn rapo a. Me rapo. Nice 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 to meet you. Yeah, it's a pleasure, you know. Eh? Twin. It's a pleasure. Ɛyɛ ɛyɛ mu ni asɛm bi abisa Mr. Dura mo ma mi fa ne si na afei. Oh, o ni se. Ɛɛ sɛ mi ni ni wie. Mane tẹrɛ mu ni yɛn fa ne ayɛ gate ne mura ɔno so ɔsɛ ok yi o mo nkɔ yi ɔno so nim ne yɛ kɔ so kurom a ɛyɛ mo nkɔ yi nim deɛ kɔ so kurom a. Debi o. Wɔn ni nye bɔ ho. Debi debi mi de mi bɔ bɔ mi ntwe mi nti bɔ. Wọ́n hwɛ ne yie wotumi sɛ wɔn nhyɛ da mpɛ bɔ. Yɛ fɛ biribi foforɔ. Mɛhu. Ɛɛ mipatwɔ ɛyi ansa mo bɛ to aso no asɛm bi ha mi kakra mu ma mi nka na yɛn yɛ yi ɛɛ. Na asɛm ha wa. Ɛɛ mi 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 ahwɛ a mi wura bi fi na ɛwɔ mi ti mpo asɛm ɛka ho asɛm na ɛyi efiri nkran ɛkɔ tɛma. Mm. Motorway no so no. Ɛnora deɛ na ɛkɔ so no na kyerɛ sɛ nyɛ fɛ. Na mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ bebree du too hɔ no wɔn twa wie no mea mi hu bi because mea ankasa na na anka mpɛ sɛ mi si fam bi but mi hu sɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ ebinom tete V8 mu ne ade ade wɔn nyinaa si and they were questioning the guys over there no na mi hu sɛ no ɛyɛ general problem hwɛ wofi action hɔ naa asɔre hɔ no a ɛna traffic ne start yɛ it usually hu sɛ ɛyɛ saa na yɛnim sɛ ebi a akwanhyia bi asi anaa biribi a mm. masa to our surprise yɛdi mu saa meme bɛ bɛ more than 30 minutes na yɛgyina mu kakra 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 saa yɛkɔdu tow a kyerɛ sɛ ɛyɛ just ɔmo a ɛtwa tow na ama yɛn no ɛna akɔse traffic and all the booth ni nyinaa nso yɛbie o with the new ones na ɔmo abɛyɛ wɔn kyɛw ni nyinaa yɛbie ni nyinaa ɛyɛ adwuma o ɛsoso still. How? Ɛti soso mu ntwa ne ntɛm anaa? Sɛ issue bi ba ɛma yɛ kaa sɛ ɛɛ ɛyifo yi. Ɔmo kura ɔmo sɛ yɛn fɛ ɔmo sa yɛn fɛ ɔmo physically challenge. Saa afɔ yi ɔmo yɛ sɛ nka yɛn pɛ adwuma ma ɔmo na saa adwuma no kɔn bɛtumi ayɛ. Sɛ yɛ se na se ɔmo di ama ɔmo ɔmo but ɛnyɛ sɛ ebi a ɔmo no yɛ pɛ sɛ ɔmo sɛ oh tie Kwame nyɛ traffic ah mesi ɛnura yɛ bɔ akyire a eti yɛ bɔ akyire no eti no ɛbɛyɛ a ɔmo a ɛrekutu wɔn no wɔn nhwɛ mɔ ɔmo training so mm. sɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi aspeed up process. yɛn fa wɔn nkɔ mpoano. Ɛnyɛ wɔn ho nyɛ ha baako baako ba ɛnura traffic mm. paa o wɔn sisɛm mu ni adeɛ no ɛhɛn mm. eti no kaa baako du a ɛbɛkyaa ansa na kaa foforɔ nso asan aba na cars yɛ apile saa. Tí wúwúrẹ́ àti yẹn nyɛ wɔn firi hɔ anaasɛ. Dabi. Yɛ mɔ ɔmo ɛkwan afa so ɔmo ho bɛyɛ ha no. Ɛhɛn ɔmo mɔ ɔmo training na ɛbɛtumi ama ɔmo wɔn ha. Oh you know they see anka by now ɛnura asɛm wɔn anam ka kyɛ yɛ driver yi na mi ne ne nam. Kwame susu ha ha wɔ ni. Susu ha ha wɔ ni. Ɛnura na mi ne driver wei ne nam ɛyi ɛyi. Adwuma na ɛsɛ nneɛma mfidie abɛyɛ bie. Oh, masa gyae. Ah, adwuma na ɛsɛ nneɛma afidie abɛyɛ bi. It's about that time. Hwɛ sika fuo pa ɔmo gye no ɔkwan so yi. Hmm? Hwɛ sika a ɔmo gye no ɔkwan so yi paa. Hmm. Ah, adeɛ ti yɛn ntumi nya saa machines ni bi. Nti sɛ sɛ no pa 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 yɛnyi disable fo no mfiri hɔ o. Menka sɛ ɔmo deɛ na sɛ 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 afidie ni wɔ yi ɔmo wɔ yi deɛ. Gyesi yɛnyi ɔmo firi hɔ ɔmo nyɛ ade. Asɛm a meka no wante. Mese yɛ mɔ ɔmo. Na asɛm bi ansi na mmom nipa na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ no. Enti yɛ mɔ ɔmo the required training na ɛbɛtumi Time is ama ɔmo money ayɛ ha. titititi ɔfɛni time is money sɛ nipa ne ho onyu a. Ɛhɛ. Ɔho. Ɛne ɔmo kɔfa machine bɛsi hɔ na ɔmo nyi nipa no firi hɔ yi. Na sɛ ahummɔborɔ ni w'ani so o. Ɛnyɛ ahummɔborɔ asɛm na yɛka. Ah come on hwɛ ɛnura nipa mpempem a obi ɛpɛ ne baabi akɔ yi ne yɛn nyinaa yɛaka wo gyina hɔ saa. Ɛneɛ waka wei ama ɛɛ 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 ɔmo bɛyɛ ho biribi ɔmo bɛ train wɔn na ɔbɛni wɔn train wɔn. Mepa mo kyɛw waka to asɛm yi ɔmo a etwa tow ni wie a ticket no ɔmo to pepa no twene no ato atwene no ɔmo nyae minim deɛ ha ɔmo hwɛ wonim ɛna no ho sɛ meka kyerɛ sɛ mekɔɔ ɛyi mampɔn weekend yi mhm. ahomakye no bɛyɛ 2 am no mhm. na meduru hɔ mekora na ɛyɛ ana wo sɛ wɔ mu no sɛdeɛ woka yi ɔmo tete hɔ a wohu sɛ bia mm. sei anaasɛ sei mm. me meduru hɔ na ɔde ayi nipa no te tricycle ni bi mu na tricycle ni bi so na ɔretwi nam hɔ na ɔresesa deɛ ɔfɔ nam sɛ ah eti a wɔn mpɔ obi ma ne mɛpra hɔ ma wɔn meba wɔn mpɔ obi ma ne mɛpra hɔ ma wɔn mema hu deɛ eti ɔka nipa no mi paa ne deɛ ne nam tie no ɛna ɛka kyerɛ mi sɛ hwɛ ɔmo tekiti no san na sesa san ɔresesa kɔ no akyire hmm. sɛ o yɛ de ma wa o nhwɛ so ɛnhwɛ sɛ date da wei anaasɛ da wei eti tekiti no na ɔmo asan they resell it to us woto twene fam a na. akyire dwo a na ɔmo asesa ne nyinaa na yɛ sɛ ɛnam sɛ ah sɛ nipa yi a ɔno no sɛbi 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 o ɔwɔ challenge kakra a yɛde no atena baabi sɛ ɔnyɛ adwuma na ɔnya biribi ni no, adwene a ɔno nso ɛwɔ ne tirim no no sɛ ɔno nso bɛsesa me o meba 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 asɛm a meka no ma menka ɛne berɛ. Kwame. That is why. Asɛm na meka no wonte ase ana sɛ at least ɔdeɛ yɛmfa no sɛ. This is the more reason why a anka machines ne bɛboa no o. Because saa nipa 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 no o na ɛno na bi wokɔ fa wokɔ nsa kɔ akɔhyɛ mu akɔ machine nye nipa na ɛbɛ sɛte. O dabi dabi, but ɛno no ɛ minimize, yes, ɛkyɛn deɛ ɔmo yɛ wɔ yi. But ɛnɔɔso te sɛ ha ɛbɛtɛ wotumi kɔ yɛ ankɔnfɛm sɛ wayera yɛ wote aseɛ ma. Ɛ ɛna wontumi mbiti system no, obi te sɛ mimi sei sɛ madu hɔ a machine ntumi nka sɛ, oh, Jerry Jazz, oh, ɛ kɔ kɔ kɔ, but me Ayɛ ɔmo taa ma me atwam. Me nim nipa bi wɔn tumi wɔ mi ma du a mi kita mi sika mi yɛ sɛ obi wa onipa kura bi wa mi nim no, obi wa mi nim so onim mi. Obi yɛ no papa no. No, ɛnyɛ hwɛ no. Obi yɛ no papa no. No. But the right thing must be done. I'm not saying sɛ mo obi nyɛ mi papa. Ɛ odu hɔ naa no ohun sɛ, oh, brother, oh oh kɔ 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 kɔ, it happen several times. Nti na mi ka sɛ mi nim nti sɛ wɔtua ma mi o. Okay, nipa yɛ o papa. O dabi. Wanya deɛ, wanya deɛ, ɛyɛ ɛyɛ de ntwa so. Ɔka O de ɛyɛ ntwa so. O Adeɛ dabi a tie. Adeɛ a ma adeɛ a wɔn ɛyɛ ne 2 a.m. na mi kɔ pie so na wɔn nyae. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ 2 a.m. no pɛ na ɔmo yɛ no. A kyerɛ sɛ obiara da no mu nim si ada. Dabi, yɛn tìmɛfo na sɛ yɛhu nyansa sɛ wogye ticket a ɛyɛ wo ɔba receipt wogye ato twene school hɔ sɛ wokɔ school ne yɛde ɔba school fees receipt ma wa woto twene school hɔ ana. But wɔn nso ɛnyɛ fine. Ɛti wei sɛ wode too kaa mu woyɛ bi kora aboaboa no anaa na wode yie wo sɛ ah to a betwa yɛ deɛ boa wo budget mpo wohwɛ saa papers na wotumi sɛ ah. Ne nti mo mo nam akyire na mo mo sesa. Ɔma wode to a sɛ pɛ polisifoɔ wode to a ne akyerɛ wo. O ba enyo aha aha sɛ yi wobɛdu ana Aha yɛ sɛ wotwa mu ana efitaa na egugu hɔ obi tumi bebree. ɛ Range Rover ɛ ɛ ɛ screen ba fam na ɔde ato fam na sɛ ah, obi a ɔte Range Rover mu so nsan nim nyansa. Range Rover pa ɔtumi nsan nim nyansa. Ɛyɛ ne wɔtɔ ɛka ebi di asɛ ɔbɛbɔ dam wɔwuro Range Rover pa o na wɔawuro no wato. Kwame susu kasa saa na man yi kan yi. Aha dwen. O yɛ yi a sɛ nkɔ yɛ yi. Wuli nyansa so wɔgye sika. Adwi wei nyinaa wɔ tiri na ɔne sika yi. Adwene wɔ tiri mu na ohia ɛne ɛtwe dendenden. Oyɛ no so ne wotwe daa rɛ saa no. Ɔtwe waboɔ. Ɛmi kana yɛ no korɛ sɛ yɛn anfa nto hɔ a ɔnya. Oh, it's a bad practice. Obi adi ne Ɛna deɛ. wode ti o hɛ aside ebi a ɔmbɛfa asan aresɛle ama yɛ koraa no, wode ɛno to nkyɛn koraa no a efi na ɔmo yɛ hɔ no ɛno nso so afei na abɛsa ma obi foforɔ asan bɛprae hɔ nom so aka ho a ɛnyɛ fɛ. Kwame Tiɛ sɛ sɛ ɔmo o gyae. o how many years is here? Ìbàtɔ wo busa mi years no ato mu. Mede toto adeɛ bi ho. Dabi fa. N sɛ ɛne aka ya no. Ɛkyampɔn anyɛ hwee koraa no kɔ dan so man a. Ɛwɔ ne flat wɔ. Ɛhɛn. Wate ase. Nti ɔsɛ yɛ kae no. Okay. Nti ɛno anti na na mepɛ kwa me sɛ bi a opie yɛ ansa na man no ɛfiri mu anaasɛ ba ɔso ɔnka. Ɔbɛni Asamoah gya de nsɛm bi ato dwa. Asamoah so na sɛ ɔpɛ kasa paa. Sɛ bi a sɛ Da bia wode biribi ato dwa. sɛ sɛ ɔnam ɔyɛ interviews. Sɛ obi a Ɔnam na ɔyɛ interviews. Yeah, ɔnam a ɔyɛ interviews, that's what I'm saying. O ka sports man fɛ sɛ mo ɛdi ama na afɛ no kurom ase. Wati ase na anu sɛ Adeda yi no mu wɔ hɔ o. Sɛ wɔn sɛ ɛyi ɛ Kennedy Agyapong ɛnyɛ ɔman kwan ɔtena baabi ɛfɔ ɛtwe no ɛkyɛ sɛ ɔbɛ ɔde clerks bɛba sɛ wati ase saa na sɛ mo ɛdi akɔ akɔyɛ. Na wei na ɔkɔɛ na obiebie nsɛm bi ani so ɛwɔ yɛ 2010 World Cup na yɛ bɔ yɛ no sɛdeɛ ɛbɔ wɔ South Africa no. Na ɔde kyerɛ sɛ. Ɔna vuvuzela pie yɛ no. Yeah, ɔna vuvuzela, the word vuvuzela kɔjama, the first time I met no and awo de na wate dada na me nte word vuvuzela no koraa da. Kwaku no wate da. Vuvuzela sɛ ne ɛyi Vuvuzela. South Africa Ah, na wate ɛyi da ansa before the World Cup. Ah, ah, wopɛ sɛ ɔkyɛ 2010. ɛwɔ ɛwɔ hɔ dadaada. Okay, me de na me nte da. But the World Cup na ma me hu sɛ yɛfrɛ biribi vuvuzela kɔ me kɔtɔ obi a na me bɔ. Now aberanteɛ de kyerɛ sɛ Wotumi bɔ na afei na wano no. Ɛkɔ wano kɔ ɛsɛ wei mpɔ no. Ayɛ pɔ se. Sɛ kwaku bɔ a ɛnho wogya bɔ a. Ah, bɛ sɛ Dabi sɛ in the act of doing it no, Anigye ne wo feeling no wo nti no, wo nhu deɛ ɛyɛ wano no. Apio kakra wa bi. Wobɛwie no. Ah, ɛno nso wobɔ adwo bu apua nso abɔ. Na wonim sɛ nkurɔfoɔ tumi nom sa kɔ stage. Hey, bra. Practice. Ayo. Abrɔkyɛ kɔ de wotumi sɛ kibekibi a kitakita mu wɔ stance ne mu. Mahwɛ bɔ a mahu sɛ nsɛ kita nkurɔfoɔ wɔ stance mu. Ɔde kyerɛ sɛ ɛyɛ 2010 World Cup no ɛsesa no. Ɛsesa no for the positive, nyɛ for the negative. Ɛne sɛ ohun sɛ na ɔbɔ bɔɔl ha dedaada, obiara nim sɛ Asamoah Gyan nie. But ne din Asamoah Gyan Baby Jet no bɛyɛ household name. A kyerɛ sɛ sɛ deɛ baabi a ɔbɛfa biara no Asamoah Gyan ho asɛm nko ara ɛna yɛka. Na eduru mmere bi koraa no, tournament na ne yɛbɔ no, na eh, yɛyi players three in the tournament a, na ɔka ho. That is how far tournament de ne kɔɔyɛ. Sɛ deɛ yɛyi eh, Cristiano Ronaldo mu ne yɛyi ne yɛbɛyi ɔno nso. Exact nkwa dɛm ka kwaku sɛ ɔka dɛm ka ɔgya aseɛ. Ɛnsɛ Ayɛ sɛ Ronaldo mu nyinaa no sɛ ka no yɛ top players. Yɛne ɔmo yɛne yɛde no atoto saa players nyinaa ho the same time no ara. Afei koraa nyɛ bɔɔl nko ara, saa time mu ara koraa ɔsan release yɛ. Because that World Cup no Messi baabi wamɛbɔ huu. Aye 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 aye. Ɔte Ata aseɛ. na ɔne Argentina nsɛnsɛm no ti. Eh, sɛ sa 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 I think saa World Cup no na Maradona de wɔn baeɛ no. Mi nka Jan no, Gian. Ah, asɛm wɔ Gian, asɛm Gian saa nti mese obi kɔ rekɔdo bi wɔ airport a aborɔfo bi ahu na wɔn ka asɛm wɔagya asɛm nti wopɛ na sɛ ɛboa no paa nti kwaku nso so wɔ afe bi saa wɔ abrabɔ mu ahu. Afi bi ɔtumi sɛ chale everything is going on well. Afi bi ayɛ okay corona yi kura still ayɛ yɛ fine ma mi. Oh but afi ni bi afi ni bi afi a ɔde ba ɛ multimedia. This year deɛ nso ma mo nka nka ho. Wati ase afi a ɔde ba multimedia ɛyɛ wafi. Ɛnyɛ ma afi. Oh ɛyɛ wafi ɔpɛni ti wɔ yi so ɔno nso ɛyɛ n'afi mi ɛyɛ ma fi cause ɔpɛni no. Ɛdi adi na ɔnka ɔdeɛ na ɔnka mi. Yɛ nyinaa afi. Wɔn mi na mi ka kyerɛ sɛ mi ba multimedia na ɛyɛ ma fi. Dɛbi ka no nti aseɛ. Ɛkyɛnji nneɛma saa oh kwaku. N'afi paa deɛ ɛni afi wɔ yi. Wafe paa na afe. Ne man. Maa yi o. Sɛ ti na ɔne mi ku yi. N'afe paa ni afe. Na sɛ afe ya na ɔware dabi la ɔware last year. Ɛna mi sɛ n'afe paa ni afe wei. Ɔyɛ kɔ anim wa. Ɔyɛ yɛ wɔ adwuma wa. Ɔbɛni yɛ sɛ nsɛ bi wɔ hɔ a yɛaka fa ɛyɛ corona yi ho a ɛnyɛ ampa. Amfra no myth na abɔfra ka nyɛ saa. Ɛɛ ɛno ano. Ɛnyɛ sɛ wɔde mɛma twa. Ɛɛ wɔatwa wɔatwa. Ɛsɛ de wɔn nso yɛ myth no. Ade ti mi nka myth no ɛka mi maa ma numu ana. Wɔn ka myth no ma ne nyɛ dɛ fɛ. Ka bi na mi. Asɛ MIF myth. Myth. Kwaku kɔ sɛ dakwan mu wɔn sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛɛ no. Tete hwɛ o de hwɛ o de hwɛ kwaku ano sɛ de kwaku ti kan no. Kwaku kwaku kan no. Kwaku ano yɛ ma no. Ɔbɛni wetin ma kame fa ba wɔ num kana. Wei deɛ feefee mef. Feefee no kura hwan ne ma nkɔfoɔ kɔ adɛ. Feefee. So wɔn sɛ dɛn na. Mef no. Okay, so what are some of the myths? Oh, na sɛ mi deɛ mi nka no myth yi a wei ka bi. Me say what, what are some of the myths? Ahyɛ shiny shiny shoe kama kama sɛ ti ɔyɛ me ɛyɛ me. Sɛdeɛ tie fɔ bɛtoma sɛ yie yɛka sɛ me fa nneɛma bi a ɛpɛ sɛ ka ho asɛm ne sɛ fa ne sɛ ebi a yɛwɔ akura ase sɛ ɛtumi ka kyerɛ yɛ sɛ wodware na woto nnwom woto nnwom ama mbɛwu ne nyinaa na yɛ sa nti pɛ sɛ wonya ho te aseɛ ɛbi a ne nti corona myth ne ne maame bo no na ɔkɔhyɛ adwa ayere ne ho to nnwom de sɛ ɔku ne maame deɛ di kan paa ɛne sɛ yɛabɔ to nkurɔfoɔ tirim sɛ corona no yɛyɛ ɔpɛ a wobɛwu ɛnso ɛnyɛ nokorɛ nanso ɛnyɛ nokorɛ nti wohwɛ Ghana ayi recovery cases ni kura kyerɛ sɛ deɛ ɔmo ka no yɛnkɔ yɛnkɔ next ɛnyɛ nokorɛ no ne sɛ ɛgyina wapɔmuden nti nso te hɔ yɛ ne nokorɛ nyɛ nokorɛ na wogye akyinnye na woamfa ayi ayi protocols na anyɛ adwuma no akyi wa ebia na wo no ti nyɛ yɛnkɔ second one asila yɛmfa nti dwa sɛ ɛnyɛ sɛ obi a ɛbɛyɛ ne bia na obɛwu yɛnkɔ second one yɛsɛ bi should spread yɛnkɔ second one nti ɛyɛ first myth Um, yɛnkɔ second. Yɛnkɔ yɛnkɔ second myth. Saa borɔfo ɛ o borɔfo fa ma mi o. Ma nka mi. Kwaku ɔmo de kyerɛ sɛ. Ɔbɛni nso anka mi fo. Yɛ wo no. Ayɛ wa dwen sɛ. Wọ́n dẹ̀ wù kura dẹ̀ wúyẹ ní ẹ̀wù yà kò yóò bí akọ ọ̀dẹ̀ dẹ̀ kura wù yìí. Kwame mi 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 time wa so sɛ ɛyɛ ntɛm. Mi si akyɛ obi wa yɛ. Kwaku. Ɛyà ɔne Kwame myth. Yɛsɛ obi a ɛwɔ nkɔfɔ adwene mu sɛ obi wɔ hɔ a. Second one no. Wei yɛ third one. Okay. Ah na second one yɛ deɛ wɛn. Sɛ ma ka kyerɛ wɔn na mi ka. Wɔn wa ma ma nte. Ah. Ɔse ɛwɔ nkɔfɔ adwene mu sɛ obi bia a obɛnya saa yareɛ bia no ɔbɛyare wobɛhu sɛ ɔyare physically na ɛne sɛdeɛ yɛ ho popoe ne ade kyerɛ sɛ ɔbɛ show symptoms okay ɛnte saa okay na wɔn aborɔfo no kɛseɛ de ba mu no ɔse yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn asymptomatic ɛhɔ na asymptomatic foɔ no ba mu no wɔn deɛ ɛyɛ wɔn a wonte hwee wɔn ho hwee wɔn ho mhm. saa nkurɔfoɔ no nso wɔ hɔ wɔsɛ ommerɛ ni hɔ deɛ wodeɛ mede wobɛsi a ɛdɔɔso deɛ wɔsan bɛba bɛtumi atoa so ɛsiane sɛ yɛpamo no wankɔ a wonya asɛm ɛyɛ ɔma ma nkyerɛ obiara ansa na makɔ ah, ɛne oh, meba Texas koraa yɛ dabi ɛdeɛ bɛn oh. adɛ dabi ana abɛkyia ah, wowɔ nua baa wabrokyi yɛnyɛ yɛyi yɛyi wowɔ nua baa wabrokyi na me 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 munim abusuafoɔ abu me deɛ me nua baa wabrokyi Karen Texas ma me nwen ho Makola African shop ɔde aseɛ. Aburukyiri baabiara mewɔ abusuani hɔ. Yɛnsa yɛnsa. Okay, so happy birthday nkɔma Reverend Dr Daniel Labi Owusu senior, Owusu, ɔno yɛ senior pastor ɛwɔ RLBM ɛwɔ Ogua Koforidua. Wefi Pastor Tony, ana efi Pastor Tony a ɔwɔ Kukurantumi nkyɛn ɛna ɔde ɛbaeɛ. Ɛyɛ Zadok family, Eastern Region. Okay, great. Ansa na ɛne Mr Duru bɛwie no, ɛpakyɛw tie, ɛnɛ yi deɛ ɔhɔ no ɛne sɛ aseda paa ɛna yɛde ma ɛyɛ yɛ proud sponsors no, DBS Industries Limited, yà ɔmo ɛma yɛn kyɛnse dan papa mi yɛde bɔ kyɛnse papa mi yɛde bɔ yɛ dan so, na afei nso ɔmo san ma yɛn aluxin trusses. Yɛ no wode gu wo dan no so a, ansa na wode kyɛnse no abɛbɔ so, ɛno yɛ better than sɛ wode nnua ɛbɛgu so, because wei no yɛ guarantee ma 100 years na ɛte sɛ sɛdeɛ ɛte a ɛyɛ light weight, nti yɛmfa pressure ɛmɛgyina ɛdan no ɛso. Obiara mpɛ bi akyiri akwan, ɛboɔ no so da fam. Wobɛhu yɛ akyiri akwan on the Spintex Road, next to Papaya Restaurant. Ɔno yɛbɛdi nkɔmmɔ a, ɛno no ɛnɛ yɛtumi twa free estimate koraa. 0240 844 444. Takoradi phone frɛ 050 600 4242, na Kumase phone frɛ 050 600 4141. Ɛno akyi no, ase deɛ ɛnkɔ ɛma Papa's Pizza. Ɛnɛ yi yɛbɛ deliver de abrɛ baabi a wɔ biara: East Legon, North Legon, Dome, Tema, Osu, Spintex Road, Ring Road, ɛhɔ nyinaa yɛtwa delivery. Yɛ mu ohwam paa. Ɛno ara sɛ wobɛkɔ yɛn website na wa for o delicious pizza, www na wokɔgya wanan koraa ntumi mmɛsen kɔ no ne nyinaa bɛba na ɔmu ayɛ free. Ɛpakyɛw, woba Jaisu Herbal Clinic nso a, yɛwɔ ultra modern machines ɛhɔ nom a ɛbɛ diagnose kama, ahu yareɛ pɔteɛ haw ɛne ano aduru a yɛde bɛka ho a ɔho ɛbɛtumi atɔ. Ghanafoɔ a mowɔ UK ɛne ne mpɔtɛm, ɛnɛ yi yɛkamfo Jaisu Herbal Clinic ɛde ama mo. Momma mmɔden ana mo book appointment with Dr Shadrack Kwabena Nkyiriakwa ɛwɔ Jaisu Herbal Clinic wɔ Regency Court, Unit F, Milton Keynes. Asɛm na yɛka na mo no na book appointment na wɔtumi ahwɛ. Mpakyɛw, ne number no nie: +44 744 071 0664. Again, +44 744 071 0664 na mo ne doctor a book appointment. Nkran ha nso deɛ, anaa ɔman mu ayi, wofrɛ 0244 529 398, afei 020 826 3357.